Africa me hono nsem ni nkyerɛ mu no memfa entwa so emawo. Na brantie ya na we ye adwuma e wa baba wa ba ko efie wo sokoban Apaaso ye no eben kuma se wasante mantem mo ye beto odwa se wakum ne madam ne din ene John Alester sabre de aposifo ensa aso ne pechi na wabro di se enya bransam ne wie ne rogi sa be hyenkra kropo mu asei ena woni ni papa kwa mpadifo su se wo mo ka won tiri pam ho no di se enya bransam yi won sa aso ne pechi yakopie mu asokoye mampon eye court ya e wo ho man mpadifo edi asem. Apaaso Murder toso nine and Alester John edikoto adwumaku e won kran animu se opa adwuma ye se house help ade akinye na adwumaku mu mpanifo ebo na mane se wanya adwuma ama no ya eno ndi wosesa ne no ma eba Kumase Apaaso Murder etoso edubaako anopa be se dubaako amane bo kire se ebra na awura afia henkan anu ofufuo ama woni bema Alester John ade awie no wo ne sekai a wa ma no ansonwa wasan de kontiba ebobo no a ne tiri ne nanim ema woto ananam ewonse do aprosifo akire se ebra Alester John ade anyambransam wieye ena oto nsafre James anoche ena afi owura Collins a ono ne nipa otoso miensa aprosifo ade awudie hu so bo abo no ese womra na obeduru ba bia na wote wo Kumase no ofa ne fie wura ka Kia Sportage esena sesa enoma ebia Samsung mobile phone emo ne anwa adigu mu ende aka enya pawu wode call enkran amane bo kire se bra oduru nkran no ofre Biggie ema Biggie nso efre nipa otoso num Christian Obu eto kai ema no ebra Christian Obu eto kai a na chance de GS 307-21 no wieye no Alester edisika wonya ye no bi ekoto Toyota Vita na chance de GS 3107-23 ebra Alester John and afi James anoche bepie asokoro mampon district court grade in kakra no ewom se court no emisa ne se wodi for ewa asemi mu ebra kodibɔ for kenka asemi wieye si apɛ eno ma ne nsaso a court no bisa ne se assemble no worker ni se wodi tu dwa ne se sa awudi e court so no waje hon fom so atomu se wono nkuto na yeye ne senti nka court no ehu ne yonko James anoche a okofa no ade be forefore asemi ehu mobo nanso kodibɔ ASP Stephen Ofori edi atonsam chofo anim se said Alester John kasa ye ewa asem ni bia no enya de a epusu court no nemo mpanimfo behwe se wodi asem ni no befa ekwantrodo so. This is a case of murder and the due process has to follow, even though he has told the court that he admits whatever happened, but the due process must follow. So when docket is completed, it will forward to AG for his advice before the processes will start. Awura afia ahenka wanya ne ba bi ko ase ya yeboa e de ato Adom Kasee ni mu se eye ne nwanwa yie pa se awudie no se nipa num ene wo mu nam nim se nipa ne 5 nam fi se mu yemi pe se nipa mienu kra ne ba ha be ka no ma ya miensa na omo de ka ne koy mika se court no ahye se onfa Alester John ena afi James anoche enkoto aposifo kukumu osumi edu ne da to so miensa so no onfa wo megina court dwafo anim biu Oyimete wi amane boni fi Kumase.